efie esi omo kam asem se that lumba fie ya ewo Kumasi ase na ye beto ebo ase pa na ene omo adi nkomo na yesua de na bibia ewie nti de ye ma no nti yesoso ye no ma ye fie na ne omo hwe animu oh okay nti haya na ye no matena from kopem o ma mi wuye nya obesi abrosen nyina haya na ye no omo te oh okay nti lumba de ye papa ye wofa ya de nyina epise ye ne onum nyina didi bom wow ye ne onua ba fosi nyina ye ne onura ye ne wo ma na te ha nyina ame atase nyina wo ba onya gya abrosa no so a no aye ne sase no afa ye se papa ne ye ko se ya na ja bobo ahye ye nsem de de bedidie nko ade se ne wa no twia sikai sa eniti onya de ma ye se ya na no nwoma ya so ma ye depa ne sika semti akono bekum hien yo anipa yakoma da ne so ye penasem no no so pe yasem abuziafo memo bi akwaba ade ba by Grace TV GHSO bididi se twedi amponyanko padom obi aho ye abusua eni die ni ambrase kwan se de bia meka na oba be pie video iso a eni die mu na wa subscribe to the channel no dey by Grace TV GH na subscribe ya mama we enso ho a mesrewa na wa turn on notification so be ya video bi atwam a as video bi atom a so be ka bi e wonya bi ahwe na fe wa share enso ama foforo won ye wa tishire benche na obi anso nya bi ahwe na bibia wie mu se obaye tinya mi show na onya so akoma so ade ma o ye radio speech so de nti amen abusia be ya mutina aye atimatim ya ewo Kumasi anase atimatim ya wo kwabere empatamu ewo asantemam abusia onim se ekwa we ya mutina he eko Kumasi ayi atimatim eko Kumasi ekwa we pankro no tafo na se ona mu ana Kumasi sa akwa we aso kwa kopie junction do be ko mampon ene ade na ye chi akwa we nso etwam ko abere nkotu awodo ya aka no ebia ebetimi de wakwa akopie atimatim nkonu bi na de wakwa akopie wawase aduma ene nkotu awodo ya aka ewo machi ase na busia dadi lumba ekọ na krachi ya ye nyina ye di ne ho adanse na ye ka ne ho nsem de chairman san ye sre nyame se wonyi dadi lumba kra no ma ne be papa enta na busia onim se dadi lumba ebe wiase di ma di obedi nyina obo Kumasi a ye obia bi a ye de ato dadi lumba ai ye wo area bi e wo Kumasi a ye friend say Lumba Junction aham jnai any Lumba Junction ye wo Kumasi Asante Mantem na ye betum kwasa wa ha na ye chini kakra na ye busa woni asabi o mesem ko woni afi wa ha say adenti kwa na ye fair bia yam jnai Lumba Junction abakosem bi wo ho na sabakosem bi wo de o muka kanche na that Lumba ho nsem no o muka bi chire ti ye tum kwasa kakra na fe ye me ha na fe de akabi ayefa enso mo se dia esi etie ahanyina ayo empatamu ha na se brono ya yato di se Lumba Junction ewo Kumasi etimatim na very interesting pa ye beto ye boase na ye se obi ni mu a abusua obi kire enam se ye ni muti na ya ba de ne mpadifo be di nkomo na wo moto wo boase a na wo chechire mo kire die ntikura sa obi aye ha ya ye we ye fra say Lumba Junction afa bibia wie nti ye nam kwan so ahanyina efiza junction na eginan ebesina fa se ahanyina de o maka me atie ne se ahanyina ye fra ha Lumba Junction die beko na fa ye kodi nkomo na ma cheche mu ye pa e de achera no kwan se ubeduru aye atimatim kuro mu titi o pa Lumba Junction ha onze nipa no aboa ase ebia mienu miensa na o matena na o matena na be wo mo a ko wo mo di nyina fata de Lumba ho ya o kone krechi na wo nyina bia o nyame fa na krensi yi na sabi pubs ene restaurants awodo ne ade wa ha de barbering shops ba bia e de enwom ye adwuma de enwom mo bo nyina that Lumba nyom na se ene dai ya nyame ya aduma de be chiame that Lumba ne na o tweda won kan yi obo Kumasi etimatim a o mo so tuasi wo pa ya wo mo de that Lumba omo de kai no titiro pa ne woni a
ɛwɔ Lumba Junction a ɛwɔ Timatimu anti ɛsɛ de medika ka kyerɛ no nipa no nyinaa no aboa ya yɛbɛn hɔ na afɔ yɛato ɛboas ne mpanyimfo atwe nkɔmɔ na ɔmo aka bibi paa ɛnso ɛde akyerɛ ɛwɔ no abusua na de ateɛ ne sɛ efie yi esi ha yi okay yɛnkyɛ yɛbɛbɛn hɔ ne aka mu nsɛm de akyerɛ wɔn sɛ 1 2 efie yi esi ha yi yɛbɛbɛn hɔ na afei yɛdi mu nkɔmɔ kakra ne nyinaa yɛhu sɛ de esi ɛteɛ na bibi awie but medika ka kyerɛ sɛ baabi abɛwura bi a nipa na aboa no ɛsɛ de in pair ɔmo ɔyɛ pɛ na afei ɔmo te hɔ yɛ akɔmɔ mu di nyinaa bɛtɛ dade Lumba ho nkɔmɔ na ɔmo die dade Lumba ho asɛm ɛna ɔmo ɛka yɛbɛdi nkɔmɔ yie madiki aka kyerɛ dada ti na yɛnam kwan so kwan na so no yɛnam ha nyinaa ɛyɛ Lumba Junction na yɛaba bɛdwu ha deɛ yɛmɛ yɛ maame no mɔɛ na afei de aka bia nso yɛmfa mu nkyerɛmu ɛne mu adesua nso mo yɛ nti efie yɛ si aha yɛ abusua efie esi yi omo ka mu asem se dade Lumba fie ya ewo Kumasi ase na ye beto yebo ase pa na ye ne omo adi nkomo na ye sua de na bibia ewie nti de ye ma ye ma me no mtempa ye ntwe nkomo buzuya ti celebrate na me di kan kai no ya bedu bia ye ho and aha madiki aka so ye say fra Lumba Junction Lumba maami fie na ye bedi nkomo okay enti be mama me akwa ba ho na ye to yebo ase ahwe nkomo o me apomboko de ya me yadom yɛde nyame asɛm patch na ɔde ndi sɛ bacho media ne mama kone oh okay de mama comfort mama comfort ahemfa na yɛwɔ sabe wadaro bacho mu Lumba Junction yɛwɔ fa ahemfa ai wetimetim okay ai ade nti na yɛfrɛ ha Lumba Junction wadaro de nti me yɛfrɛ ha Lumba Junction no ye yɛyɛ papa yɛyɛ bra yɛwɔ fa dade Lumba obɔnwom Enti na yɛde hato ye sɛ o maame fie ni aha na obesi fie ma wo maame ni onua ba ni onua ba yɛfrɛ no Auntie Faustina Fosu ana ne sister panyin so ne yɛfrɛ no Akosu Abempoma na ɔno de o Germany enti yesoso ye ne o ma ye fie na ne o mu hwɛ animu oh okay enti ha ya na ye ne o matena from kopem o maami wu ye nya obesi abrosen nyina eya na ye no omte oh okay nti Lumba de ye papa ye wofa ya de nyina epise ye ne onum nyina didi bom wow ye ne onua ba fosi nyina ye ne onura ye ne wo ma na te ha nyina a o mu ne edi nkra nti Lumba de wa ha ye na so wuo krade a nkwanti menye oba se ya onya wura fie park ne ka no wafrɛ ye ne wura fie de oba se ya wow o maame tiase o maame atiase nyina oba onya gya abrosa no so a no aye ne sase no wafrɛ ye se papa ne yekɔ se ya na ja bobo ahye ye nsɛm de de bedidie nko ade se ne wa anu tua sikai sa eniti onya de ma yesi ya na no nwom a ya so mu a ye de pa ne sika semti akono bekum hien yo sika ne more than seni ya na kumachi eti dadi die oye nipa yakoma da ne so ye penasem no no so pe yasem enkure mofre wontem anyina dadi ba opake ne ka simfimfim he ya na yese ode mo wo bia na ode amma no eti dadi die ya ante ne ya die na nso de onyame pe no yentimi nkase yesi anokwan de nyame pe na waye nti de ye mat mo ba ya mate no na chese ye no kore de nti e ma ye de to Lumba Junction no ye ne no a ekwan na ye kituwa bi obesi o maame fie no ene wo body grader be yi ni kakraka ene wo bie mu ne ye to ne din se Lumba Junction oh okay wow na ekwan na ye kituwa bi eti bla obesi o maame o si fie ne mo maame wo mo ba ye no o mo tia no na je se obie obede grader be dwi kwan so mani enwo mani hu bebrebe wow ene ma kwan ne mu bie ye ene ya to ne din se ne obi adu osmesi Lumba Junction wow mesi Lumba Junction ye din ne to so fi se ni papa no ono ne ya to ne bedin is before so wa be bie kwan no kwan na ha no kwan so ya ka kwan ntimi mfam ana na ha ni so na ka ntimi mfam okay eti ono na bedi grader be dwi ye eti wo hye yebo kra so wa be ye kwan so so amaye wow wo hye yebo so wa be ye kwan na amaye anti ni ye twen so ba be ye eti ye da ni ye be ka say daddy ye twen wo semate meba
eti da owu ye no ye bo bena pa efia ha kuro imatwati mo mu nyina be bo bena wo fia ha sa se ne ni da no so se e bo sha wa ye no wa hye no obe kama ye oba be ya ma ye eti fo nyina ba ha besuin ye besuin pa ye besuin sa ye candle night nyina ama no wow enya asem ketwa ye di gya ye papa ne kwan na ne ba bia omudi na wotwe ne nkran ekwan ne wa eti ye kura ye ni abresa busuafo no mo nyemla kumase ma ye eyi yom som de be kumase eti anu ni ye 20 am ya na ye ni du wodi a ye be kwa kosu papa ye be sunu a ye de friend papa sa na ye de friend papa bi se ye papa no oba de obeye ye no nti ye papa no nti ni nua ba for sin so we papa the boy for Stina for wo ye papa sister no wo ye nipa on that one ye penny on the dad on the nachi that na di for Stina dey did that nachi oh okay wo ye good wo ye papa wo ye obi anka ni nua wo bibisa wo kɔ no ho anka bi akobe se eso obie pronto wo ne nyina ye wura fie Stina ni ma obi wo to ni mu obi a for Stina ye ni papa for Stina fosu wo ye ni papa nyame hye ne den nyame kyeche ne wura nyame hye ne den no kyeche ne wura me nua ne ye ni papa efi se wo nua no ko obi a enipa bu akwanko ma no sa eso onua ne ba se ya o ma kwa me nyina ye wura fie ho ye kwa daddy wada kra ne onua ne na ma ye oba da abrosan so wa na wo wada no wa daddy unua ma no mabo no waba de so de ma ye bia no de ama ye eti omo de enu omo ye abusua enu omo ye abusua preko pe ene wo lumba janhye ha eti se mo se mo pe lumba janhye de a ene na eno he ya eno kwasem se lumba one yi kwan yi ma ye ti lumba janhye na ya kan no ene he ya that no otaiba yes sir otaiba ha okay otaiba ha to bu no my bu so free akra be ye program wa ha aheya na wo ba oh okay oba na bro san oda so no ane wo ho no aheya wonyi ye mu wow eti da ba obohu ye no wada no obedi ni birthday 60 years no oba okaso wa be ye kwan ya ma ye okaso ye nyina ye mra ye meta na chi oh okay ene ye see ya say ya asam na okay last year asem ya na mekan oh last year asem ya nti ye de hwe nanim say papa ye nua be ma ye wofa baba be ye ne bo hye na ma ye ne say ye ni da so ye say ye ni da so a fofia antuata ade koda ya ade kwachin ya ye be chance ye nua be ma awu etimi de na menjini otie na onyin me na menjini ama for frefre me sa fisa me no omo ye opposite nti edwom me tonde o race course oh okay me tombode o race course etina ama for frefre me sa nti na me si menyi gese ma ba fie wow etimi bedru fie na me behu onua ba me ko na me staff asi e de asem na ese no osekone eye no kore oh na dadi ewu oh ni enia ye bobra wo fie ha pa o ma efi pankro no ba bai o ma efre yi tafo bai de obetie bia na obefia eti ha ye edwabo oh entamo ha ye edwambo lumba jansha ye edwabo enia mo men class o mo de ne ma frame class for mo frame sa na me se ne ye nokore ye nokwasem enti dadi de wa ha ye na nso eja ni nyina manyame se nyame fa ne kra nsie yi na echa na ye di na wotweda no o mi awiem ma ye se ya na bibia nya kama ye mpani wuachi esem keka bia nyame na to ne nsa nyame na ne de ye ba wona ni mra o de fra ye eti mra no so a obi na obetuma ye hu bia ma na ye yi eti msa dadi ne mra na aso ese ni pa nyina na ebetimi anyini enye mfia duosia e ba ko ne sa ebinu enya sa onu kura nam wo no so ni birthday na ma na odi ya anka ye kura ye nim so nya mfia duosia ene ye chire ye de mso raso ye young boy yes nti se onya mfia duosia na se nyame ato ne sa afre na ye mpa na chinsem keka bia na nya nkoda asomdue mu na bibia ene din eti na ye se na bibia enye di mommy yen hwe ti ene ya woni ho e so obia wa de kai na e de na bisia be kai si ye nka dadi wa ha sabre de na de be kai dadi me de na bebebe na me de be kai dadi na bebebe na me de be kai no kire se me tu mani na ojan abrosan yi so na ma ye me sase dadi na ma chia no eto dan so onu na ni bo wani ma no aye ne sase no afra wu sei ni e ko wura fie ho de e pani en saka nti papa na de ye nyi ni boni aye lumba ye nipa bi ye nyini boni aye da ye nyini boni aye ni abre nyame ti niam bebebe ne de be kai no
ne nyom kura bebrebe papa mpemu na wo sa so pemu na ko bank yentimi nkofie so obi tina ba bi kasa da lumba na sabi o mesem kan ne mu ntia onim de o kan yesa eye no kwasem eye no kwasem openipa odonipa eti bi de woye o mama kese mame oyo mama kese mame fi say minim lumba no na mi sakura na still kura no me de oyo mama kese mame ya hwiri ya de kese pa e wa santememu ya hwiri ya de kese pa e wo nsuta kurom ya hwiri ya de kese pa e wa timatim etimatim lumba junction if you know say o de 3 months say see na na oba mi abro sanu ah o ma mi wu 2001 okay mami amisa ba tan papa bi o wu 2001 okay anu odi abro odi bosome ene na watwe siye wow o sie nyina ye na ne yakọ hu nsuo mi ko nsuo ni bi e ya kwasem bosome na watwe mi enu 2 months enu 2 months me de bosome ene na watwe mi na me hu se men se 40 days na musa abrosan no na apejasi wo ya pejasi wo nti me de enu 2 months amame okay waka mami amisa na se o mami amisa unya kwanya hu ne kakra nya sa me mami ye ne na nete ha oh okay ye ne mami na nete ha no to say describe nature or to say mami amisa ye nipa oye kokko onye kokko pii ojine kala no na efe ne suwa ne ba fosti oh okay ne suwa ne sister fosti okay ana lumba so pepe wow lumba pepe te so ma me pepe enye gate ne kwa ne atuma kama ko ne statue fi okay mami amisa statue si ai mami wuye no waye ne ka dum di si fie eti wura fie opo ne boss wa no waka mami prekope to mami na no ho ofe no te say akasa ne suban kaka wadarama kaka ya ho yesa no city se de mami ne o city ne sa na ne ba no so fa ne ma ne nyina fa so monimte o mani muti lumba mami ne ni muti pa mami amesa na ni muti pa yo mami a no ye mami papa oye mami a oye oba tan o wabadaye ana meka bisasa ne bayi efri enkra no ba kora na o mai kwa me ewura fie ho ye ko hu no sa atam wo no na yusu ka bi e fa na abin wa ha 1999 any a check na mo be 2 or 3 years na was say na me yakwa me nya 5 years oh 99 kwa atam na me afa ma wo me be otoso mienu ma wo me be otoso mienu meti ati se lumba ba panam de na ha chi be pana we wa ma be wa atam metam nya metena asa na chi ma betam no mbe ye opposite ndie e de me di poso di peche na chese de me so me nemu no okay ma me no so sit na nim na o de bia wo ne ba sa te de me nyina wo mani muti nana m so ani muti nana nim nyina wo mani muti pa ye ne wo moa ena ti ha di agoro edu anumra ahya ya te ba mai so ene ya bonkoma ete do mo so abetena ha ne ya bonkoma nti fie we de we ewura na we ewura enti ma me de we yo ba tam papa is that lumba nkonya o ma Debi. It's not because no mama ti ase no. Eni ayi no waba. What aba? Yes, what aba pa. O ma mi wu ya chie ne ko onwa ma no onya omumu. Okay. Ante for si wo ye ni na dadi aba. O ye ni no aba. Ye hu so de ka ni wura fie o se ne ye gina gate achi. O wura ne wura. Ye se papa ni ye. Ye de ni asema ye friend na ye friend papa. Okay. Sana ni ye friend papa. Ada ne ye friend no because we ye nyina ye papa nti sana no we fear for no mo friend sana ye su ne friend no ye friend daddy ta friend papa okay eti lumba no kwa de sanya nwom no obebo ne beka se lumba janche de ne ye friend sa ye friend daddy ne sa friend papa wow ti ye de sana ne ye friend no ma o kan nyina nti se obere a ya me ado mo china ye ne na o twede Edie Bible class de osu ene nsu de was renso ye ne nsre de awachichere sem na wo ka de akire ebusuafo ene adofo na efa papa nka na sa ewuwe ho yo de meka wo papa ewuo no ho se ye nyina ya okay na chichi na wachi wa akra ne yantimi anko bintra ya cha ne ye waye na so kra homache be so yesu musun dadi answer ye be sun dadi wa ha wow
sani omo no baye ne wonkra no yeso so ahomache yeso ye besore yesu ye besu akopam se ebi a adechie beba ye besore akoye ayi aba na yeso ye baye na awotwe yeso baye de wa ha omo ye ne nkra no yeso ye baye ne wa ha ye baye ne wa ha pa de akai no kire se ye be kai ne bebre na ni wood ye be da no ne ye be kai ne kese so ye be kumase sa eti de American church efuo ne Ghana nyina se ye nyina ya hwerade ya hwerade kese pa ya hwere papa ene ya hwere ye dofo ene ya sa hwere ye wofa ene ya sa hwere obi bibie enti ye nyina ya hyeden etitu abusua ne akunafo omo hyeden oba akunani on hyeden na ewo nyame asemu ewo bible mu se bedroom rebi no ba ko beko agya ba ko na no no obi ntimi nkyere eda da obi beko ene da obi soso nko nti se aba de meka cha na se wo mu nyina hyeden na nyame kyechi wo mu wre na bibia wo mu we ne ni wu achi no ni nyina kwa asumduem enko toto na chinya jojo tina de wo mu a me wo kan woni kasa mame abusuanti sanete ye mame na kasa ya waka bi kakra afa that lumba ho akere especially said ya teacher pa men kan sa wa santimo ye te lumba junction wetima no kre ye obrono bi okumase ya ye de ato that lumba de ni ba bia se kumase etimetim ye wo kwa abere ho ene de ato that lumba na mame achim di nti atesa no se kwan na ye sha se fi wa ne de benyina that lumba ne boa ya ati ase nam timi fem ba sa abere ne kwan ketoa ni banso ya de a osaye nti na ne kwan so no se ye de beto lumba junction ni fie no anisi wa e de kan aka mo asem na busua empanyufo se kwan no e wase de ye biwie e wa ya bobo no ha na be ma me kwan na ye den ko twetwe asi e de free e komase etimetim lumba junction kai se obi trading enterprise na e so masem am de jumadi e bro obi perfume house and boutique makacho so part of papa she open papa she na perfume ade gun ho a ba bia be fa bia na agye ho a so bia ho na oba on chen dia this what we che komase South Central Junction obi perfume house and boutique na ko genie money na bi na bibia nkwe emfama medin e de kwabena wusu misrewa akoswa na show by Grace TV chance ye wonyema bebre e de ma makra bye bye.